Osenkafo tinsia. Boni bi wo ho a mahunu owiase na edoso nipa so. Obi a Onyankopon ama no ahonyade ne adededo ne animonyam na de eye na kono mu biara emmo ne kra. Nanso Onyankopon ma no ho kwan se onibie na onanani bi na odie. Ye de ehudie ne ayayade ne no. Se obi wu oha na odi mfie pii na ni mfie mu na doso bebre na papa ame ne kra nanso wensie no yi a mese opon ba yesene no na oba no ade hunu mu na esum mu na okro na esum na ekata ni din so owia nso wenhunu na onim ohome wo ho ma oyisene ono na se mpo odi mfie apemmo ho nanso wenye mu papa biara enye faako na wo nyina kro onipa bre nyina obre manano nanso de ne kra pemmam na ede na onyansafo de sene okwasea ede nso na ohiani a onim atiasefo mu abrabo no de kyene so fanyinam aniwa ade hunu mom sene okra chini yenso ye ahudie ne dadwene hunu de aye ho no wabɔ ne din dada na onim se onipa ne no na ontumi ne de oyedene sene no no nham na nsem pii wo ho a ema ahudie dɔɔso mfaso bɛn na onipa nya na hwan na onim de eyema onipa enkwa mu ne nkwa huhuo mu na nadodo a odie sesunsum no na hwan na obɛka onipa de ebeba na kyire owiase no